abusuafo yesi baabi a ye kyekyere aboa no ehwo ana ejai no ai nti enunti ena me ba be kyekyere mu wa haya fisa haya na me ka asasem nti haya na me kyekyere mu be ma no a pretend so many years se nani efra abusua won chen maame ene abusua kakra ben ne de omunim se be man eni efra ehwehwemu omayeye ene omakọ hospital ne ade eche se be man eni efra ne yire no adamfo a oben no de be man atimi aka kire ne se nani mfrae adweye taachire enti ode yesa no minim se no de okakire ne de adamfo no okirechire mu kire no de a minim etiefo ne madofo pa aha me checho bibia biem mri kakra bi ena me de beto monim se me pem adwenkere na mpa adofo no etre omadwen enti me ese me ba na me beka asem no mu se me ka kire mo se ni besi bia me maso ate enti na ese me bekirechire mu kire mo eye pa oba ne ni kro no mu tu kwan eko obi man so ko bobra enti na mra so omo ko back to omukrom na omo ko tena na omo to omo brabo so omo odwapade ni bi wo akwantuo ni mu omo ba bi omukrom na obema ne pe kwan bi so se opese oja oba ne se na oni oba ne ni ba enti na opese eba krom ni bi obema ne ni ba oba ne so ni ba oba bia enti na ope kwan bi so aja no enti onim adwapade omaye no so obema oba ne bi enti ope atete edo oba na fam na oba na aka se woja aware enti eba saa no a ate se bi adwapade no onya fadodo na anase minim senia law no betimi aye na fa na mu na adwen ne se obepe okwan bi so na watete oba no na oba na agya aware enti eno ne anifra a ode boma ne ho no ana obia anim no na ire na danfo no pe no nim no na ne ire na danfo no die enti a ne ire na danfo no ehu ye ne se obema ne ye se na ni afro bia anim no obema dwamanfo kraman sa na meka ne binom oba ni eni ho ena na danfo ne besra ni na danfo ne ba fie ho eti oba fie ho na yiri ni ho no na eyese oto ne mo na ode oto ne mo na eti ofo so no na one ne daaye no na oba na aye worried na ochirechire mu kire no nienti a wa pretend se na ni efra ne se opese oja oba nto chireche ni nsemu nyina akere opese oja oba no na okoware na dwapade na omo wore tika oba ko a one ne be wo no ana na tese one no ase dwapade no eti wo emasu binum ani bebrefo otesa na eye ne de na ni age ebeja na yonko ba na ono moma ba be hye dwapade a omo bre ape so many years no ono no no de odidi eyi nti ono ba beje ono wo eti eja oni be ma no keka na share ho nti e ba sa no na oni be ma na ba benye secret nti e ba sa na asem no onti mi nka nkyere na danfo ba no nti o ka na metu mu e na o me ye niom be ya na we na watena watwen a awale ne maso be ma no onti mi nya oba no e ma oba no so ense onti no I think say obanyem ye na afedi aye anu aye de obi na ka critical nti na se watwen ya na wale ne ma no de enti hu se asamba so nka nkyere obia oba no so akobo na danfo foforo amane se na be ma na ye na se na ono ne hyehye wa a opese omoware nti ejane eti oka na no tumu no oba na twen aware no enye de emaso eti wode keka se basa na ye bekeka oba na ni be ma no ntokwa twetwetwetwe ene wo mu a na afedi oba na ti oba na ti fe na ti ekoba ase nyinse ne ba mu no na afe na oba na ti no se se na mikunu waye mi ene me tam no hwim ode call court so ontimi ngwale bi be ma na ebu ne kwasea wasan ede ne fa how ne ateti mu a opese ojan de ode ne be court ene ode ne call court no ade a nka si echemu miinu na yema oba ne bi no ye the best 70% ema oba no fi se wasande na fateti mu enye lawyer kra obema ne fa no a ewiase de ukum nipa kra fa lawyer ye betimi defend na wo na wo no enti no
chese lawyer na file and a jenga can just crank be man no say a yaw no do ba no tum say na ni efra na mo ba hwe ni friend ya wo hwe ni ofie wo pie kura na wo di amerika ba fie ntam say wo ba be hwe no ni nyina say na oboa no nim say oba na nipa bonefo a obetimi agya no mreko na ni efra na wa na wakasa sa na wote say me ho kire me ne de wo kontie na e ba sa no adwapade no onya dodo no and so ye jibe 70% e ma na yire no oba no edan ya na omutim penity ndi ma be ma no eti wo oba ni bribrefo na wo obi wo yonko pa wo nya obi hunu enho atere no no wo momu na wo kwakose wo na wa enjoy no wo abo enti be ma no emema omoye defo de pesa wo no oyere te now for say aware no mpe bi ma ateti ana be mema ne bebre yesa na ma no obedo be kwateti mu na waka kire wo say me de bi nya wo na de ma ye wo no wo na abeja ebi na papa ye na yiri e kwan ode na yiri ne fa so ene man so a ye na ye wo nti ono de okwa wo ma no na dwapade no nya dwapade no yesu ye nya sa de no na enye eyesuban a enye de oyonko yo ba ne oyonko fam no sa na wo so be fam de papa no ede ye na yiri no ka ko ho awale na se a se se awale no se wo a wani yewu untimi ntra awale because e kwan a wo ne be man fa so a mo di treaty mo wa kasa wadamfo no na nye kwa papa so enti abusuafo be yempre no eni ni pe ya enti mo maye ni mre eniema adwapade bebre obe man sa ugye adwapade nyina eden pa na de uwu a unya ho ana na wo de wo yira kasa wa ware so many years akwa team so woni efra eye Emma yemfantu ye hofo na mema yemfa bi suntu ye hofo emema se wo mpa wo yera mesrawo eno ane se obepa kwa bi so afa so na komo abusuafo beko emfa ne mfa atetim emema ne bebre yes ane ma no odo be komo no onya wo enso ha odo be komo no wa no se wo anya ye a obewu abusua enti asam no a mebeka ni freni na asenkyere no eye ekwan na opese ogina dwapade free ne yere ensem ai na nye so oba na etwe mpana na opese ode ne fada bi ono a na wabo ne tirim pose o ne dwapade one ne yira koye no ne yire ne enwoye nti obe o jano na se de be ya obegya no na onye dwapade ni bebre ni nti no obe ma oba na kwatetim na oba na wagyae nti abusuafo asam na sentire medam ase ai ayoko oba on subscribe ya na subscribe kuma bye